onyame ntiase da sade abe controversy o Christianity so what na say suan Bible we ya o osanke ye basole a na ke ye tichi mo ye de ense ye tojom na ekọ maame ye kan de ye ba kire wo a me say anka Christianity nka mamu da de enti ma mbusa question we ni say omo say ahonya we na wo ho no ebra Christ abefa anipa kono memfa say rapture ohwimbre no abefa kono ena saa ahonya no eba abonefo na aka no e wasase we so sa na bi mu kirim enti akoya Christopher that's a different strategy abonsam use enti papa won say ni so na fumbi bo say rapture na siwie no rapture na asia wie no na new life asa beginning na otwease no that's the beast no aba no de say kan hyegem o de be wo ani say wo be deny Christ and say deny Christ enti saa bere no wa wo be gina no na ya saa be fa wo heaven enti amomo eyusu saa great tribulation we e di kirem enti sabrante abodwama onye na say o gya adwama mo no enti o twen saa bere no na wo ahode bia ne na wo fa nya saa bere yi tenio enti na ma e wakakra betmetwetwa so yesua de kakra a Christopher your problem na your konkon e sanka circuit process ni apostles no me da bia me kan churches na twefom nyina ye the church leaders say teachings in koso say ade agidi fo nyima say kenado na ye kwa wonuom na wodi de na ekọ na tio teachings aye ye obi to an buafu mama ayama wo say beka no kwasema kyerɛw na mu hu de wo wanim de aba ishangi na midinda say ye ka great tribulation a ya hunya kɛseɛ tenie mamni kanka ne sei ya hunya kɛseɛ a eba atrenefo so tenie o ema de boyefo so na onipa wode ba no aye obonsam me kyerɛ wade Christ can say me wo Mathew kinka for nya fast mame nya yempom Mathew 10 verse number 34 yaba no so Mathew 10 verse number 34 okodi asomdue anim ko so mame musu se me de asomdue ba asase so Christ ka che na suafo se musu se me de asomdue e ba asase so enya asomdue na me baaye wo se enya asomdue na ode baaye na emum nkrante enti na o kasa akoso mame na me de empaipamu tio what the empaipamu koso mame empaipamu na onipa be sole atie na agya tio enti enkrante na the word of God enti obi abefa nyame asem bia no enya bibia o se wo ba odi so wo bobra boten na so di nyame asem wo ye adwuma no ewiase ne be den e be taw tenie mi wuram di aba be se mo te ase wo ha enti great tribulation na eba no ema de boyefo so bra e body boyefo e ba trenefo so into say a Christopher ye hye se pom nsuo se me se wonya wura di so pa avian kwa kaje janyame so ne kopesika duro diwu na de aba no ano den that's all say trust ni esu nyame asem na ye didi free akra no anesa wa be wa di so sum nyankopon so na wo so bonsam nshangi na medin da amen tio ewiase fiti asem bonsam aye na dwi so pese obre nyame so mase enti nyankopon yi revelation kire Daniel ebre Nebuchadnezzar ebefa Israel foko Babylon pato muntie niye pawo yetie na Daniel and this wadi hurum Daniel 7 kinka kuma mni nsu ade yaba no so Daniel 7 Daniel 7 kinka kuma verse number 1 ko
aheman nan ho adehunu. Before say Nyankopon be say revelation dia chedane na Egypt. That's the African country di wiase we so 3000 years. And Assyria hene ebetu Egypt ku ye. Enti sabre no ebre bi twa mu achi no. Na ye ni konti hene Ghana for wo mo hene no mo president. Na ente sa bonsam ebo wure nipa baako. Na wa use say nipa no dia control the whole world. Tieni o. Enti wo de ebra Christ buy no. Wonam ayemfoso se ombebre na se omo antimi. Wonam Pharisee for no so ombebre na se omo antimi. Ana for obefa ne nyonko efre Judas Iscariot se obebre na se omo anyeden antimi. Tieni o. Enti wo de we sabre na Roman Empire wo no. That was akwawe. Kefa any Pontius Pilate any Herod mo no. Won say na omo tu sa who say omani abra omo si obi aboa na ye wona omo di Kristo de achi tenie enti bra Yesu Stephen abo no na Paul den ejina obi tenie o enti won sam afa that four kingdoms no edi ewulu word ena say ye womun the fourth kingdom ena ewulu wiase wi tim say Kristo for ye very careful na yensu nyame asem na anya sa ebra bi ba madam untimi nyina nshanke na midinda amen umfa nche ebre no but o se kenyam yasem de kirem god pempen so ma me eba no ne di nto omukum Gaddafi papa bisa se di nto omukum Gaddafi e di nti na America for you Donald Trump afiri ho teni o eti bonsam afa daw kingdoms no se omu di tu Kristo ene na chidi fo so sa ene Nyankopon yi kire Daniel se ebre bi ba se na ebesi to so masa ose ko na Babel hene be sasa afi edi kan mu no ose Babel hene be sasa afi edi kan mu no Daniel so daye bi ene Nyankopon eyi ehuntasem bi kire Daniel daye sum se na ohunu ni tirimu enisuade ne mpaso ko so mba che wo ene wo twere daye no kan ensam no mu adititiri ko Daniel fiase se ena Daniel fiase se mehunu mani so ade anajo oso ohunu ade na najo na hwe osoro mframanan tubo epo kese no so osoro mframanan etuko epo kese no so na ko na emwa kese nan tie wo se emwa kese nan puefri epo mu epuefri eponim esono oyi wo se esono wei ena esono oyi ena esono wei di odikan no te se jata wo se di odikan no o te se jata ko na owo okode ntaban owo okode ntaban na mehwe alakosi se otutu ne ntaban se otutu aboa no se bono ntaban na ewo na chi no that's Babylon sabre na Nebuchadnezzar 630 BC owuliya to 520 DC ayi 630 AD ewuliya kosi 530 BC tio enti onipa no this friend Nebuchadnezzar nyame mani tumi enye bibia o. That's why I call Jerusalem. Now, Oko Jerusalem, as only then in United Etugu ye. Now, what's the Israel from the Babylon? Tie into a band will be so Ohonibi. Or see what one in or catch it. Shadow Misa Cabet no go say. Or Munkutu Ohonino. Tinie. And no Moka said there be. Saying Yago Pompa, you and your mom free said you will more money than or Munkutu. In Shangina Medinda. Amen. And I was shadow Misa Ben no do go Jafrunum. Brother, Nebuchadnezzar, eti Nyankopon ama odane aboa ekode awurem akire Nyankopon sa amane ba nipa tibiam eno be Nyankopon aye tieni o ti Nyankopon sam ebo wura Nebuchadnezzar. That's the Babylonian Empire. Sabre na Nebuchadnezzar na woso tie me kasma kirew o se esu nyame asem na ema nyame asem tie mu na de aba ne de ano ode Ishangina midinda. Amen. Twasoma mbache wo. Di odika ne te se jata. Kosoma me. Na owo okode ntaban. Owo okode ntaban. Mehwe ala kosi se otutu ne ntaban. Hwa kosi se otutu ne ntaban no. Na wo ma no so firi fom. No ma no so firi fom. Na wo ma no gina enan mienu so se onipa. Ko. Na o ma no nipa akoma. Kosoma me. Na hwe. Ko. Aboa fofora otie mienu no se osisiri. Ose aboa fofora otie mienu ti se osisiri. A ogina ho. Ko. Tofa ofa ba akoso. Me bompa me research bi.
say the word kingdom, the prophecy of the word kingdom. Nyame adoma sa ne ma we nyina. Nebukadnezar aboa na atabawo na chimienu ye bechirim. Ebre ne ntina me twitwa so no. Said be ye beti ne mase. It was say aboa foforo so lenti say osisire. Kosman pa. Na empade miensa hye nanum. Was say empade miensa hye nanum. Sa before say sa ye kan say sa osisire no eye Media and Persia eye hene mienu ne kabom. Enti Media and Persia no enipa no dis friend Cyrus the Great. O empade ne miensa ne gina nanum gina ma Lydia, Media and Babylon. Before so be fight Babylon no now we fight Chroma akoma mienu Lydia and Media. And a kofa Daros odi Media so e kabom se omo be kabom fight Nebukadnezar. Tenio Jangina medinda. Amen. Papa, jeba no so. Na me de chewade. Oso hu se empade miensa den. E wona no tosoma me. Ne sentem. Kosoma me pache wo. Na waka kire no se. Na waka kire ne se. Solid nam bebre. Solid nam bebre. Ye yachi. O se ye yachi. Me de hwe ala. O so hwe ala. Na hwe. Na hwe. Aboa foforo a otese sebo. Aboa foforo a otese sebo. Na nachi wo enoma ntaban nan. Kosoma me. Na aboa no etiri nan. O se aboa no otiri na ko. Na wo ma no tumi. Kosoma me. Ye yachiri no. Ye ka aboa no a that's the Greek Empire. Greek Empire no owuro obedi so never Alexander the Great. No we great ankasa. Tenio no ye great. Enipa wa tena de never Aristotle. Wo kufa Asia, Europe. Says minim ba bia Alexander the Great entiman ko afa. Bibia se otu atrene ne fo so sa. Tenio enti hini ne toso nan ne hia me koso me. Ye yachiri no. Ye yachi no. Me de hwe ala anajo adihunu mu. Anajo adihunu mu. Na hwe. Abo otoso nan ya ne ho yehu. O se abo otoso nan ne ho yehu. Na eye nwanwa. Na eye nwanwa. That the Roman Empire. Oya tene broso nie. O ye din broso yie. O wadade sen kɛseɛ. O wadade sen. Na odidi keka mu. Na odidi keka mu. Kosoma me. De ne nan pɛkyɛ nkaye. Na de aka no de na pɛkyɛ eno so ehuntasem. Kosoma me. Na ɛsono ɔno ne ɛmmoa a odidi anim nyinaa. It say ye generation century a yewe. The empire odi so the Roman Empire. Tio when nipa osesa the calendar Hebrew calendar your friend Julius Caesar. Nyankopɔn ka kire Israel for say momfa busumi enya busumi ti according to Exodus 12. What by was April fool. Tenio omo fa ni strategy bi pese omo say Christianity. And did you say ye penso ye we? Sabra na yes woy na ye Roman Empire. Paul mo penso e Roman Empire. Omo na echi Bartimaeus wo na echi nwoma. Echi Stephen Sinabo. Said the way omo ntimi mo Christo dim bio. In the Bible we say it is not complete. This Bible. That's why you need Holy Spirit. E be treat to me you enyema hunta e dia kyerɛw. Nshanki na medinda. Amen. Tenio enti aboa foforo John ebre okoda apartment no Nyankopɔn so yi aboa foforo de kyerɛ no na saa aboa no that's the Roman Pope wo Italy obefa saa Babylon ahoɔden we ene Media and Persia ne Greek obekɔ saa ma ahoɔden na bom na ɔde fight tie atrenefo enti kan Revelation 13 ebi na ya tia Great Tribulation so sɛ be abeti ase but sɛ de ekɔ no moti ase Kosoma me. Revelation 13. Pastor 13 verse number 1. Revelation 13 verse number 1. Abu odikan. Kosoma mpache wo. Na me hunu aboa bia. O se me hunu aboa bia. Owo mendu. Any three nson. Say wo free apum sole. Nti ade besua word kingdom no. Me cheche o sane ma we nyinam. O so hunu aboa bia wo mendu. Ni three nson. Free apum sole. O se o free apum sole. Na ahemotire du bobo ne men. Ahemotire du ebobo ne men. Ayi. Kosoma mpache wo. Na abusudin wo ne tiri ho. Abusudin wo ne tiri ho. Na aboa me hunu ne te se osebo. Tie, once okay Daniel 7 na. O se aboa di kan free punu no ye osebo. Enti Mr. Mwandala ho mame. O se aboa ho no no.
ni nipadua ni nyinaa te sɛ deɛ ɔsebɔ kɔsoma me na ne nan te sɛ osisire nan aboa ne nan te sɛ osisire enti wɔn sɛ wɔkɔfa ayi akɔwe Greek Alexander the Great ɔno nso ɛte sɛ osisire kɔsoma me ɔse aboa me hunu te sɛ ɔsebɔ kɔsoma me na ne nan te sɛ osisire nan te sɛ osisire na nano te sɛ gyata na nano te sɛ deɛ gyata no it was a waka Babylon any Median Persia any Greek that's Alexander the Great waka said to me na den abom that the Roman Empire kosoma masa na wɔtweaseɛ ne de ne tumi ne na hinwa ye ka wɔtweaseɛ na ɔne bonsam wɔde ne tumi ayɛ na hinwa amma ne na hoɔden kɛseɛ maa no adi ama Roman Pope kosoma me na mehunu sɛ ohunu sɛ ne tiri no mu ne tiri no mu baako te sɛ deɛ wabobɔ no bɔtoro na wasane bɔtoro na wasesa no bɔtoro no kosoma me na aboa no ho yɛ wiasefoɔ nyinaa nwanwa ma wodi n'akyi kosoma me na wɔkoto wɔtweaseɛ no sɛ wɔde ahoɔden ama aboa no Roman Pope wɔkoto aboa no kaa sɛ kosoma me hwan na wɔte sɛ aboa no na hwan na wɔbɛtumi ne no ako hwan kosoma mpakyɛw na wɔmaa no ano a wɔde ka nsɛm akɛseɛ ne abususɛm kosoma mpakyɛw na wɔmaa no kwan abosome 22 kosoma me na wɔbue n'ano ka abususɛm tia Onyankopɔn kosoma me sɛ ɔbɛka ne din ne ntomadan ne wɔn a wɔtete soro no abususɛm kosoma mpakyɛw na wɔmaa wɔn kwan sɛ ɔntu ahoteefoɔ so sa na onni wɔn so nkonim enti Roman Pope sesei etamo kamwa mutie ne yo ye be kan sori nyina bom tie enti sesei ye kan Roman Empire ye wona hinie ene one som enti ne som na Catholic fo ayeden afa no ene na hinie na kodi da mis US for and it's a great countries wakere one the America no enti ye from United Nations eti United Nations for hia mu a maame enye bibia o they are coming to fight against Christ followers tenio enti akufado ye nana his excellency he has been empowered by the UN tenie enti kwan a obeyi no akobobose ne de bete ne se koye sei nse so mo di bibia ba ye friend GMB omo de besesa your organic food no enti atam kamo a ye beka tell say jese ugu Christianity som no enya sa ye ma waduane muntie de eba mu fansem ni agro tio papa enti ye ka great tribulation e ye huia obonsam no de ne tumi ama Roman Pope ne UN no say omo be fighting against church the Christ followers enti beka ka wa wie school awokopa adwuma no yabaka to say so ye Christianity dia ye nyadan ye ma wadwuma maame this wo jai Christianity and your friend huia kase sabra na Christ mai ubetimi tibaka ye be gu homenda som am ye nyina kosom Sunday te homenda ne de be ye da ye busy day ubetimi so wane atwese kan ba yes Daniel ubeso homenda na so homenda now shut the second ye ni yire bra betimi that's what some bompaye papa tina Christ was this one chana no so when it was when your number kumpo enti awrade hwewa na oku ato atwene de eba no ede zo mukum Gaddafi we Africa president na wa so be develop Africa mo ntwema mo o meku ato atwene hwe de kwa menkroma hwe de SK FRIMPONG ede zo mutu na de so we wa so be develop country no masa enti omudi ehye woni ye free Africa president ye free world president nye bibia o se mo mutumi se tie kufa do se akora ko school a ye mo na ba ne nya mami phobia teacher ni bona ba no dominica ko bo ma honsre mami die ba no so to se kizo vo bom pa ye yie enti Christ kan wo se mo mom pa ye na mudwane ama wobre anase womeda you need to study the word of God study
on conquer Yakupon de ma, Shadak Misa Abednego, Etimidi Gina the book and there's a name, a power money per year and Ubine here, Massa. Dear Grabby, yes, Kua. Yabam ayi. Omodeba. Omen is a sim. Some of the Atalo has saying. It's in a revelation because say, but what you omo abon content one was a 100 years I day. It was very careful. It is a better woman put scaffold at the about churches in him. One poor mabo, I don't be what churches in him. Into a bar, one not in the Sikabe Casefom, while Prasta, while one chancing, into a semi or becano. See, a new good league and Yamu Tinimua must be accepted. Muntin you, mammy, dear Banu, dear Banu, dear Banu, and the Christ Cassim word John 16, verse number 20. Now for 77, move on champa. John 16, verse number 20. John 16, verse number 20. Koswami. Verse number 20. No cry, Messimus say. Was it no cry, Messimus say? Mobesu na motwa. Was it ye Christopher? You be soon a charge. Now we are say any budget. Was it we as a funny bedding? How many budget? Make catch us out the Monchan to Sabian Muya. A time will come out America, and I say US and I say Australia. A very easy. Almost strategize system. No, I'm a system. I am the Kufa to Kobo say only gain tum, and that's only lesbian tum. And that's a young day. Yamanisa Obeje Diaba. Massa, Mumia Mumpai. We are doing to we are different and Pekenia, but Concron Empire. Say, I'm a show nipper piano home dinner. And yes, sir, when we went to me. So, why would we know you default? Now we are not so very risk, papa. No corporate, my essay. This all deny Christ. Wait to me. Come so bad, oh, Cotodiane. Yes, we are Christian. Was I a Christian? Young Tom, Massa, who bet imagine. Number so many and so only did a bit imagine. Was this one channel soa on your Krabakum? Young mum pay yo. That's the same common share by yin in a Mathew 24. A sea and only a king. And we are there joking. Yamisham. Amen. Amen. Boy, some Kɛseɛ pa.